asama ye kan nei ne hu a wo mu aka krabilisi ontimi nyi otwen enya doa so man mo chemienu eni ebi hu Nyankopon eni bi hu Nyankopon a asam ne ka ebegina yi wotie nyasa e fa nim Nyankopon e fa so nim Nyankopon eno na oba ye no referee obetimi adisa nenso ne asase so nipa nyina e hye nyame no nyam e de nyame ase nyame e de na ma e de nyame de abawi ase ha sandu bi si nyame nye Nyankopon yes won so abi amashia mo si nyame mo so boko frɛ nyame aya bi sa soli ni bi ase nyame be na mo koso obeti abo nyame ni dia obiala o frɛ nyame obiala obo nyame di obiala o de ayeye ma nyame o de nyame ase mark my words read my lips ya shina semi yes already be shini pa ma forward omanya ne koma na dwen edenya Nyankopon so a o pena so no apene chako ene Ghana da bia me kase huhum asem ye kane ni oyede oni empenifo se o chi ahoma afiri so na se enya maya da bribi kuramu afei na dwumadie soronko a yato din se odansefo breni a yabɔ hu dawro ache a munyina ehwe anim no abrewa ayipuma kwan mu se yemfa emesom grace ena afei adanse TV ahwefo ni atiefo nyina ade nyina sotumfo ye na Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn te asefo no ɔyɛ ya dom no de yenkwa eche ne a ena yumre no nsompa mu ya ede kopem no nkron empa mu no Awurade dansefo Joseph Ampadu etena se anam Awurade ahoɔden ni tumi so abɛsum ewiase nyinaa akwanya beba ama wo so wafrɛ ebisa ne a wonte ase na Awurade dansefo na Awurade asɛm so ade akyerɛ mu ne santi wo ne wabusua ne wo namfofo wadɔfo nyinaa Awurade adom ena yumre no nsompa mu yia munyina mundi akondwa ɛwɔ Grace TV anase Adanse TV akasa fidie no ho ɛbra Awurade dansefo agi akondwa na ɔne yɛn abɛbɔ enkomo yi tumi nyinaa ɛyɛ Awurade dia adansefo brenie ahinta sembrenie adansefo brenie yaribetie ɔsoro mu soro nyansa